afei so yɛhwɛ Sampa de yi bae a sebi ebeto yewura anim na yaka asem ni nyina wie na yenya Sampa manhene Nana Sangba Jafla na obisi 2014 ono ana na ye manhene ewo Sampa na wo hwe efri 2014 ebesi 2025 yebewura 2026 yi nipa no yan gazette no yan fa ne din ama National House of Chiefs ono na ye Sampa manhene from 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 22 23 24 and some no beto you running 2021 ko 2022 nipa na sabe gina mu bi se ono so ebe kire na busuase se ba nkrubo ne ba ema obi ehu de enti a wo se akonya ne ye wo dia ese wo kirim awon toto so na yehu na ba be sisu Sampa opoku na nase ene akonya no bibisa ba ya sebi de ochichi na santima ede no kore na botre hwehwe asim num de to ba bieda na wo bra wo so ye manhene wo din anko national enti wo hwe Chieftaincy Act ya ye kan ho asem ya section 62 or say instrument the position of a chief to be reported to the National House of Chiefs. What one now was say the installation, deposition, abdication and death of a chief in a region as well as other changes in the status of a chief that may be prescribed by regulations under section 71 shall as soon as practicable after the occurrence be reported in writing to the National House by the regional house. Enti abra Nana Sangba Jafla enya akonya no si bibiche rapper or this Sampa krono shene sano na kase ni CD ni niema ebe call regional House of Chiefs na regional House of Chiefs wonu so forward the edi aba national na national phone Sampa we na ye manhene ewo Sampa enti wo kan ya uhu enti National House of Chiefs wo de bia bia na nanom omo ewo man mu nyina na ye compile omu din mo maye hu Sampa enti wo form register na wo bo man hu bia ne ba bia owo amunti ena ye wo regional House of Chiefs ne wo National House of Chiefs enti se wo kwa akiri kura na wo kohwe National House of Chiefs omu dwumadi a omu di kura na akiri mu so wo ho e ma wo hu said the National House of Chiefs for almost adwumadie esi etie enti sami omo wanyina kan ye constitution mu ma ya dia tum ama emmo munim embra no so enim se sei na ka ekire enti we akinye bia ne wo biem akinye bia enu biem se sebi obi begina ba bi aka nyema bia ense emfata anaso bi beye niema bia ema ase ye twenya adwene afiri no kore na da ho no so ye twenya adwene afiri no kore na da ho no so constitution ewum o for Chieftaincy Act na ni nyina e ka wum National House of Chiefs omu dwumadi omudi ni nyina ewum enti we nyina no eye ma nipa bi munim ane ye ni afiri ho so what is the constitution that govern the country there adana constitution kronaje we nyina tum na ye ni afiri ho e wonsem bua ye besere ye kakakaka na medimani kire ye security agencies ya wo man mu me kire the IGP, the Interior Minister, the National Security omampanyini enso ene dani nyina no ye kosui said no atwetwe nkomone ye ka ho asem no ye mane nso nketenkete te said ye sisi baby yan pese ye beso ano ye nyina nim amamra ni amane kwando ye manhene wo Sampa memma obi threaten the peace ye enjoy wo man mu se nipa ne de owo nipa bi amu no omo na ebo ne chidomti no de ope eno ye ni ya hesa mfimi no ni mfie konfimi nza ya hedin obi anka ho asem hedin obi anka ho asem na ekoso
na sabi man hene bi anya mfie aduonu na wodi na fase na ono ne ni man hene wo Sampa to nsa afre ne se ni pass besi na mnim so ye man hene wo Sampa sabi eno ye kosane tu egu ne nkofo so ye kosane tu egu ne nkofo so ti basabasa ye ne ye pe wo man mu ana ase den eba mo amanyofo yi eba hene mu nim se mu ntimi nka bi enti traditional authorities na mo de tumi ni emo mo se mo hwe na eba na mo sa hyehyɛ akira eba da asomdwe na ye pɛ ne yenya ebuna nsu nie constitution nie mesi emrai ena ma mampanyi ye mampanyi emra ne se mampanyi wo mfie sɛ enan mfie nan ne so na ye pɛ na ye sa toma na wasa bai toa so mfie nan bi mu yes sign no de constitution sa na eka eno so na ade ahini atum a ye di djuma eno na ma nationals of chiefs eno so si wo ne djumadi a wodi enti ye ni mo nyina opukuma mmra ho na Fredia Sampa asem de obi beka se eye both politically motivated ana afenso na nanom bi nso ta akiri Ghana asumdue no ye onkrofo bi wo ho a asumdue a ye ni gye ho a ye enjoy sesi a no mo de omo mpa asumdue ni bi se obetna wo ba bi hwe usua linguistics ko animu a wo be hu se wo bibi a ye friend family tree ofa kasa bi a yese kasa we ye dra ekosoro ko kakasa we sa nyansa ne bi na kotoko hene edidi na asem se wo ba yese kofo abusua adua bra wa akotwere maami odi kan ya ye bo akonya no to ho na sefo eno ana ohene be draw line na wa wo de ba wonya adaje wa hwe ni nyina pe ho pomasibre se bi na Sampa asem no oyeye eje se kro bia santo kotoko hene tena ase dako se Sampa asem mo mfambra we abegina aboni nkuro mo nkomedi ama we enye sa na kotoko hene ye na ade wode abotre enya ntoboase wode wabusu adua ba ye hwem timu committee ma committee tena ase hwe ni nyina kotoko hene na nso nya na daje no apemu pomasibre ade ntina kotoko hene mo nyina mso begina o mo gitum se de kotoko hene de beba bia mo begi atum na afei kotoko hene apemu pomasibre amamu nipa a wodwo so nkore Sampa na emu basabasaye ni nyina nso ye nkenja politicians amanyofo ni bebre hyase basabasaye nyina yekoso Ghana memu aye won panimfo bi Christian Council, Peace Council ni ade wo mu nyina aye din hwe sansensem nyina ade ye twen se be ma ne musu se boko de ne abeka ho asem ana asha ase ne betimi ahwe ama na dwo eduru sura ne dwo odin inti yesrem aman panimfo Security Council, Ghana Police Service, Vice President o mo hwe security so nyina, Interior Minister, Minister of Defense o mu nyina mo homere so enye sa Sampa asem eje ne ho a ebi ana akɔkyɛn bɔkɔ de tie srɛ mu ada ɔmo nyinaa de ɔmo betimi aya abo ama Sampa nsensem emu adwo no ɔmo nye ne saa ma emunyo bedase de wo amra ho yo Fredia bedase Fredia enhwɛ asoye bi a ɛyɛ National House of Chiefs ɛyɛ den na mpanyifo itintim saa asoye no munyu adi nu kan sɛ munyu adi ni bi ni sɛ omo behwe eye ensem o efa na se ehinsem ankasa tawantawa ewum nempo aban na ipemu nkyiremu a omo be kyirikyiremu de akira aban no ama aban na hu efise ehinsem de na se ahinsem ye amamene amane nko na de enu nti se aban pemu nkyiremu a eye National House of Chiefs ho no na bobo apimu na o mama enimu nkyiremu ankasa ama aban no etimi ehunu no wate ase afei so eye amamre ni amane ankasa yedidi djuma no center wantawa bi eba ho a National House na so mo hwe na omusiesie nti Ghana ha de tawantawa bi oba bia no National House no so mo hwe nti mu ta se santa wantawa hodo a ekoso Ghana ha fa ahensem ho no National House omusiesie ana de no anamo be no moto afa ho titiripa ne de ekoso Sampa hoyi National House of Chiefs no anamo be no motu edi afasa ensem no so constitution na chirem hwan na ye wo hene o ye wo hene a obetima bedi hene a
ɛsɛ wo firi adehyebusua mu na abusua nankasa no ayiw sɛ enipa wei wo ne yɛpɛ sɛ wobɛdi anim anaasɛ wobɛda ya no ɛwɔ kurom ha sɛ wɔhene abusua no so mu yi wɔ na yɛyi wo wie a wafa amammerɛ ne amanneɛ kwan so ne amammerɛ ne amanneɛ no deɛ nneɛma bebree ne wɔ mu na afei wonya akonya no akɔsua akyerɛ wo wura na wosua akyerɛ wo wura wie a ɔba bɛyɛ ɔhene ɛno ano nasi yɛsɛ yɛ obibi ɛfɛ sɛ gazette ne deɛ sɛdeɛ bɛyɛ na aban dwumadie mu no aban bɛhunu sɛ ampa mekɔkoro wei sɛ so a wei na afa amammerɛ ne amanneɛ kwan so no wasua akyerɛ ne wura ntɔn na yɛ ɔhene wɔ hɔ timi pa asase kora de dwuma baabi a ne hɔ na ɔsɛ mekɔ ɛno nti na aban nso ahunu ne nyinaa na wama wo ho krataa licenses ɛyɛ sɛ wagazette wo agye watom sɛ menu sɛ wei ɛna yɛ ɔhene wɔ hɔ na Sampa deɛ yi ɛmu deɛ he na ate aka mu ne nyinaa na constitution ni busa no nneɛma a wɔbusa ne nyinaa no wɔnyɛ ne nyinaa na ɛde bɛbiem constitution ni nim sɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ hɔ ɛno nti ɛberɛ a mpanyimfoɔ 18 team constitution no ɔmo gye ne nyinaa tum amammerɛ ne amanneɛ a nananom de di dwuma no ɔmo gye ne nyinaa tum ɛma wokɔ constitution a ne nyinaa wɔ mu ne nyinaa wɔ constitution no mu nti deɛ bɛbiem nti deɛ duro no deɛ ne nyinaa deɛ aka yɛ abambɔfoɔ na ɔsɔ mo hwɛ wɔn dwuma na nsia deɛ si kwawi agye piama abɔnten amɛka sɛ deɛ akɔ so kwawu na ntwɛ yɛ obi bia ɔyɛ bia no obi antwe ne ho na nipa a yɛakye na akɔsi baabi no ɔmo nyaa no amono mu hɔ a ɛna saa na mani na no ɛte kɔdaeɛ ti deɛ kɔ so wɔ Sampa no deɛ ni Ghana ha bia na ana deɛ Ghana ha no ɔmo nka ho na hwehwɛ animu saa ne nipa bi hyɛ baabi yɛwɔ amanyɔsɛm wɔ hɔ ɛno nti constitution no kɔ aka sɛ wofa amamene amanneɛ kwan so na abɛdi hene no wie a ahensɛm deɛ wo no wonka ho ɔmu sɛ woyɛ ɔhene a aban timi ɛma wo dibere bi sɛ kɔdi dwuma bi ma no constitution no gyitum sɛ woyɛ ɔhene a aban timi appointe wo sɛ kɔdi dwuma bi wɔ baabi ma no ɛma no yɛye na mmom woyɛ ɔhene a wontimi nkɔgyina sɛ wokɔpere MP ɛwɔ baabi a constitution no ma kwan saa ɛneɛ na wosɔre afiri akonnwa no so sɛ wɔhene na afei yɛhunu sɛ wonte akonnwa biara so ɛneɛ wokɔpere MP no deɛ a wotumi kɔpere saa ne ma wei sɛ nyinaa no ɛwɔ hɔ nti de bɛbiem ɛna aka anti bambɔ a sɛ moyɛ na mode ɛbɔ ban wɔ hɔ no so montimi mmɔ nti wo ne yɛyiw sɛ woyɛ NCE yɛyiw sɛ regional minister nhwehwɛnimu mekɔa menti bi da ne nsi da so sɛ ahensɛm mu ntawantawa amanyɔfoɔ bi atumi baabi sɛ ɔmu siesie ɔmu kɔ mo bɛn ho a ɔmu kɔ hono nsuo no ɔmu ntimi nyɛ da na ɔmu ntimi so nyɛ da ahensɛm ɛyere paa dendenden na sɛ nyɛ bɛte a kɔtɔkɔhene ɛna ɛka kɔtɔkɔhene ahensɛm amma ne mu so a nipa akora hwere mo nkwa deɛ ɛdene no kɔtɔkɔhene na ɛka nti de bebiem na aka na nkrataa we nyina bepie mo National House ampa mo so mahunu sɛ ampa we ɔyɛ ɔhene mo agye na tum ama mahwɛ amia gazette no to obi ti baabi na obi dini edi sɛbi nsɛhunu baabi a ntimi ntimi ɛnsɔre na nipa no mo nkɔsɔ nipa akyi sɛ mete hɔ sɛ me na meyɛ ɔhene na nyam bia yɛ nso a wotimi tra paka mu so a wo ho ntimi nyɛ saa tie bɛsere yɛ ka ne nyina no bambɔ na aka no yɛ kan aka yɛ bɛbɔ ɔyɛ ɔmampani edin evi sɛ commander in chief bambɔ ne nyina kyikyire a ɛyɛ no hɔ ɔno na appointe IGP CDS ɔmo aka ne nyina ɔno na appointe ɔmo nyina na ɔmo so abɛhwɛ ayi mpanyinfo ɔmo so bɛkɔ fam hɔ to bi ti baabi na sɛ ɔyɛ adeɛ nya ɛkɔ a ɛbɛbɔ mampani din ɔyɛ a ɔde igu anim ase ɛwɔ saa amantam hɔ sɛ nipa no bia ni sɛ wadi bɔne yɛakye na ntie nya no ade ya amanyɔkuo bi mu nti yɛsɛ bɛkyekyere ɔman yɛn sɛ bɛkyekyere amanyɔkuo ɔman ne yɛkyekyere yɛama sɛ bɛkyekyere amanyɔkuo nti nipa no wonya kɔhyɛ amanyɔkuo bi akyi a nsɛhunu bɛdi biara no hɔ ne agya no ɔno nam ho saa so nti yɛbɛsrɛ aban deɛ aka no deɛ yɛntumi ntena hɔ ama ne nkɔgye nsɛmu ntumi ntena hɔ sɛ Sampa nsɛm no nkɔgye nsɛmu saa yɛnka nso hu sɛ baabi a Sampa da no ɛyɛ baabi a ɛhu paa bɔda so no mu da ɛduru deɛ deɛ a ɔmo ɛnom bɔhyɛ no bɛtumi de mo abɛgyim bi na ade no ayɛ kɛse obia wo ne yɛ adeɛ no sɛ ɔda bɔda so a ɛhu ɔdi bɔne a no wawura kwa yɛ mu no wɔkɔ nti yɛbɛsrɛ aban
ye ntra ho nye hwe ha saa ade ne kase wi a na afi ye pese yesum da bi sabri ye enipa no krom ho ano te ana so a ofa chine di si ne ho so etimi bodwa na wono na wono nye ohene ne timi bodwa ma police fo timi makwan se yebeto abo ho ban na mom de wono na fam na ne amamani amane kwa so ofiri ade shibusom yeyi ni wai bibia kama eso obedi djuma ho na police fo timi de krata ba se yentimi mo ho ban tijai wo so ko yeyi kwa na yentimi mo ho ban asembeni chebesre yebesre yi pa wampani regional minister obuno ho no mo de bia meka yini firi ho obegu anim ase MC ye ho mu nyina no omugu anim ase omugu anim ase constitution kan clear say senate say na senate ne de bebiem aban yi si hene aban omoman hene e o ba bi say oba santena mu hase a aban se bia o de mekwa koboman hene ho no da bi santeman ewura ti santeman no ewura no agye obi atum Sampa wei na nabusuafo yi na ba se o medi ohene wo honom baaye no asem bia mfa ne ho onkoda afiase onkobo okronu bi onkodi ewu bi obabia bibia e kama agina tum akotena patam aba bi soya edi bi na aka aban ntimi nkokere se wei onye ohene anase wei ohene se onye ohene ani wura no a usu a kire no no ani betima kire Sampa wei ne wei ye de eno ano wonnem mpaboa anase fi nakro no onye ohene ho biem anya aban na be kire se obi ohene anase obi ohene ti di bi na aka Sampa asem ya mihuni se nyasem bia ensoso kakra bola suja kakra nipa fa ho awu nyasem ketwa no mutimi tuo so aban de aba se nei atuo ni nema ehia manfo nyanya nsoso obi atuo no bia no famra bia mfa ne de mra no mutimi nya atuo kototo koprepra omu a enye se bia nipa no wai boni bi o omu akwa adwabo akse o no nyo ohene nti nipa na no boni dwa no ana onu se mi kokoro we se so a ohene a wo ho nie me to me nsa afre no o ma dwabo ni bi onye ohene nu nti won krofo akotututuo basa na nipa bi tikru ma nka nokre amanyofo ta akire ehemfu bi hye akire o mu na nka nokre to mu hye akire saa to mampani yesi yekeka efunu ne ka madampan asema eka nyina no yebebo odin bambo ni nyina no yedi nyina ahye onsa Ghana bambo ni nyina ehye onsa de koso Sampa no enmanim ye fra MC ya ho regional minister a ono de wote honom na ayi efene sei enye aban mpuntuo no pese ekofo bana say aban adwuma no woye eya hensem no de ne ho awuram ahensem no de ne ho awuram na nse ya omo mate atuase mu de mu ma emesom no na nse ya onzo mu so saa enso bo no kwa adu say ono so hyehye onzem mu omo mate atuase mu de mu ma ha biem no omo so nsem bi saa omo bo ono ane kwa adu say regional minister so hyehye onzem mu a no so mo ni nye ho so ti ebesere yi pa ebesere sabri ya enipa no ono o mehin mu so ni pachi na mo kope be mane na ni ekruma kwa so ntimi fo bi din nante untimi fo bi din impersonation na o di boni bi ni ade emna ni tia sa ade no na wonye ohene wo se me ohene kwata enipa ho bo ha ntimu hu ya na enibi na wote Sampa ho ye no wo so wonye ohene na etoda de dada nipa ni bi ni se so fridua obi wo no na nanom nya akwanya akodi akonwa bi na bi o mo so wate esi ma di ade na be se mfie ha eno ma wonye de hye akwanya eni niam bi na bi antom ye na nya akwan kodi bie eno ma wonye de hye itine enhwemu amba ni enhwemu a abusuadua no so no obetima ye maako be se apem ya nwo ebe yiwo firim ni nyina a kire Sampa ade hye ni nie we mu de akonwa no kwa hwa wo honom monti ase de modi na ye o se chencha ye nti ase enam se emra no enye na dwene se be ye adwuma nti no bambo adwuma ku ni nye wa dwene se mo de mra no be ye adwuma to mu na mo saa no mu ye nema ense fata ti be sere omampani mo de etambia no abato na mo dwene ho saa na ma we nyina no dididim ebegu anim ase o kina bi ebegu anim ase ntempa na no hwe omu ho na omu gu anim ase no yomu nyina firi honom na yehwe ma asomdwe emra Sampa medase de wo yo yema afrefo somrem 059